Yo, ahwefo ne tie for me mama akwa abawa Nancy school mu a. Me din de Rocky Nana Maafo. Yesi ne okwa aten, ne oba aten, ne odwina ho ne aten trodo. Na ebe no saa ebe yi ubu a ede be pa, sembe pa na abetimi de aka. Asemben ana esi ana asemben na ebe ba yebu saa ebe we. Ebe no ne eminim no enie se ne okọ ante, ne oba nso ante. Ne ogina ho no ene atitrodo. Nti enko baabia enasem a mede brɛ no eda me hyobo esa asem a mede ba no asem no ejaboto ene boto. Nti ato ne din ese abebu adesua a etoso num. Na ne nti ejaboto no nso no yebekwa akohwɛ yebekuya nim ne akwa akohwɛ ne nti a ejaboto. Ewie esi twumwa ene samampa wote saa bei ese obi num twumwa ne samampa hye so ebi nso se obi num twumwa ne dampan hye so obi nso se obi num twumwa ne asempa hye so na ebe no ne papa no yebekoya anim ne akwa akohwɛ na emom ansa ne yebekoya anim no ensem a yeba bekan eye nipadua no akwa ahodo ni bi nanso yesi yenton sebe yesi yemfra ntoma yenton sebe na sebe kura no ehin ne firi ba sebe ye den mom yenkoya anim ne ansa na yebekoya anim no me bo wo a wo ya ahia me bo kokko ese me ba betwe mfoni no akọ nifa nti wu nifa ni akọ nifa nti won se nti me twe kọ nifa no a no wadwom kasa no nti won se masa atwe abamachi bie mu a na afi no aso ebisa asem na me ba beka no wo ya ahia a ebia no wani anye ho nanso kese me kofa asem ne ba na yefiri hɔ a na afi yakwa akohwɛ ne enti a saa noma wenum nyina no yɛse mfumsuo ewo mu no nti mo mianko yɛ nim ewie yɛse ye asɛm bi wɔ no ma yɛ ka a agesi efira no ntoma ebi yɛ yɛmfa nsɛ nipadua no ho akɔ ahodo no bi nke nipadua ho akɔ ahodo yi ɛyɛ ahodo bɛboro aduokron enso emu miensa pɛ emema de ahodo miensa yɛse yɛnton sɛbe ɛma nso so de ahodo miensa yɛse yɛnton sɛbe na ne nyina ɛbɛkɔ anim ne yakɔ akosua ehu adekora yɛka ho asɛm no na sɛbe no ɛhefa na enya sɛbe firi yɛ sɛbe no yenya firi edin bi a yɛfrɛ no sɛ sɛbe na sɛbe no koraa no ɛyɛ deɛn sɛbe no ɛyɛ sɛbe agyanan ubeka se na agyanan santan se na yɛde frantoma yɛde kata bibi ho nso kai hu sɛ ɛse mframa kankan po yɛde sɛbe ntasuo na dwo ano ntasuo mu nso nyɛ fɛ nso ɛno na yɛde dwo mframa kankan no enti bibi a ba beto sɛbe ho sɛbe achacha sɛbe ofiri sɛbe kwata enoma bebre yekoya ni ma mebobɔ no ma ni bidin sese kyesa mebɔ ma ni ho bidie me na makofa ba enso mebɔ mo mi enkoya nim ewie masa akotwe abamachi enti wo a wo ya ahia no a wantie no sama wa de no nkosoro kasa no ma no nkosoro emame na tie ni e ba beka yesi twumwa yɛ edin twumwa yɛ ɛma edin bia bɛrima bi wɔ bie a
ubeti se yede wa anase ma asoso bia na ye ma edin ubeka se na amankwa minim se wo mema ne ma edin amankwa minim aye mema edin eno nkwa ne din a minim se wa ka ho amank wa nige se na ne aka ni nyina no ma te se bibi te se ofori ene ofori wa kwachi wa entwi kese entwi ne entwi wa no sa edin we no no boatin ma sa edin no nemom no we ni de edin ade a omo ba bebo no nti obi beka se na twumwa ne samampa de twumwa ne dampan ho akora ne dampan ho so ne samampa na ho so ne asempa na momia hwe uhu etewe minim ade a wadwen kokosi so minim se wadwen kosi bibi so ade no ade wadwen kosi so no nya ha na eba aha sei ipomu asei ana ono otie ne wadwen di kan kosi so no na meka aha sei na ono otie nti yankuya anim na wei eye mema ade nti mema de no wei kura na metwere ye no wadwen akwa kosi bibi foforo so eye sebe etwo na matworo ne de nanso nya etwo ho asem na me ba beka ade a me ba beka no ye frɛ no etwom ye sebe tumu na emema de na eye emema de na ye frɛ no saa ese etwom no niente eye etwom no se inframa famu se nsuo na afum de na afamu ade no atwom akatwom enti ebre bia bibi befam bia fam wie ya na asan akatwom nti ono ebre bia no atwom akatwom enu nti na eye edin ne ye etwom no ti etwom eye emema de eye tokrokro no a ensunsunye bia anim nemom obema de na ye frɛ na etwom ana oba de ye frɛ no twomwa na momye nhwe yenyi we se ni fro na afa yenhwe ne ekofa no ba enso nti they say twomwa no ana aba no nti momye nhwe bibi foforo aha ana de no wo santan enti me ba kyerɛkyerɛ no makakra bi wa sei mempe bibi a yebetimi ahu ne yie mepe we sei nam de aye ema de nti we ye ema de aha sei yo ema de no ba ko ha ana ema de no ba ko ensoso wa sei nti we tua ha sei na we tale ha na se bo ho ana we ehye ha sei we nso hye tokroma ba bi nti yenya no kase kakra na na obi ehu ne yie emi yen kase kakra na obi ehu ne yie ha ana afi oba sei nso a yemfa we ma mema emema nso so no omo ba ko ha mo a etua ha ana ba ko nso so esen ha ana ba ko nso hye sa tokrom a no se ne we die no ewo no tie se yenya no ma mienu a ebom wo fa ko so ahu enti no we se no a eye etwom ne twomwa no omudin ba ko enso omudin ahodo mienu nsunsunem enso ade no tokro no uhu be ma de a ede oba de no nsunsunem bi anim enso esro omudin na momya hwe esei me kwa kofa ade foforo aba asem foforo na me de ba no santan shrempa no onie na shrempa no one hwan sesei ma twero se twomwa no eye sebe oba eturumu ye bibia fa ba no turumu no sebe turumu ena nie me kwa kofa babiem no ni di ne boarding eno obia de kwa anwan enye twi nkwan ne de kwa anwan ho abrofo kra de kwa anwan sei din kromu ana me wo no me na menim na me na obi kasa na me ka tale fita ho asem sei na ye
akosua kuma kromo edin a we say no kromo akosua kuma no ne din no eye saa se fita enti maami bi na ohwem din na o se na ada na nam kromo nipa mu sei na o keka kan kwasasem saa ana mse mpa cho men kan kwasasem na o se wona ma o ka fita no ana mse mi de minimum ade kro ye de kromo kasa no bibi a white saa na e ka no na o se na o kire me enti me so men ka no kromo sei bia obi wo hɔ na me kwa akokenkan saa asem me kwa akokan bibi saa a kire nipa kro no ama nani akwa akobre nenti mo men konkɔ hwɛ ye de nsembo na de time ana aba no sesei adie yi ena bɔ hɔ yi nti we ye twomwa nti mo hwɛ amede adie bi asan mu sɛ mede twa ama wotimi sɛ twomwa no ena kokosi ba bia twomwa no bo no ena hyerempa no nsoso no ene sebe etwe no mede anwan no sesei manya bodin no sesei mabodin no enti sesei me ban ma ba ye nkyerɛkyerɛ fia bi wa sei nti yemfa ne sɛ ebia oba no wakogu nsuo akɔdwonso sɛbe wadwonso kakra o ba bi na kakra tene afa sei so tina aba sɛ mede we ye na kyese wahu ne yie na ebia no kura men sesa no me sesa we sei na hosuo no menya no bibi foforo memfa we mom enye mede we mom ye ti we ne yemfa ne se we ne dwonso na atene afa sei na ebia wagya ne nan kakra nso na ebia hɔ nso so na kakra aba fa no kakra bi nti yenim ade potia ekoso wɔ hɔ no nti yemfa ne se ebi nso anasebe obu ne nsa okofikyire na eno nso na kakra atene afa sei nti wenum nyina no saa ehye so asei no ayeka no saa ehye no so ano ayeka no aha na ehye no so no nti twomwa no one se bitrumu no ana hyerempa no one ne sebe etwe no edi mi sesumbo nti ehye no so ha no ehonum ne ade a ye ka ho asem dia sei obi nim twomwa ane hyerempa hye so na te se bia awarefuo bi entam yehu so omo na mo kama yenim se bia ntokwa bi omo ntam ana se dean yenim omo kwahye omo dam no mbeko a omo asem so omo pia omo nti unnim ade ekoso omo fie omo ewe se saa ade ya yehu no ha se yi isan se nipa no ba bia ade ne hye no nya de a ye mu bi me se nya de a me kwa kobuso bi se ma me hwe onmo fi ona me hwe bi na me hu ade kro ekoso onmo enipa kro no kra na ode no ho no ontimi mfa na ono ankasa na ni enhwe hu ade kro a ewo ho no enu nti na saa asem no eba se obi nim twomwa ene hyerempa ehye so na saa hyerempa no eda asem no meba beka ho asem bebre ene emema de no a eno nso so etwia ho no eno nso so meba beka ho asem na emema de no nso no me kwakoye adwuma ba bi na me hu se adaka bi ho ya tworo ho se kotikiti ana ekwan damtam na ya wa nso ka ho na wa no na ya enum ya tworo enum nso asoso na me ka chom se saa de we mu de ko Ghana ye bebra ye on beje firi mu nsam ese saa de we nka se ewura Ghana se ye de na me se eye kotikitwa nti sumati na me pa kire no enti saa bre ye be free saa ba bia ye we na yakwa fikire on mo na ze migire se ekesa nka me bɔ mani ho bidi ansa maka na emo maka
Sese adesua ne yesua. Ye nyina ne yesua ade no baabi wo na kyerɛ sɛ mede ba kyerɛ sɛ mede ba me ka mebɔ mani obi de teacher ne bi na ɔkyerɛ ne nkwala de ɛna ɔkyerɛ mu twi to say momfa medi enka sɛm ɛna ɔmo mfato ɛna ɔse obetumi atwerɛ biribi sɛ nti ogyina na ɔtwerɛ nnura medi me yere na nkwala no hey teacher ɔse ampɛsie sɛ nnura medi me yere ampɛsie nso baabi a wo adwen nso kɔsiiɛ meda mo ase mmea nkɔyɛ anim ɛne yɛasan aba fikyira no mu biom megye di sɛ na adekyerɛ no w'ani gye ho so w'ani gye ho a ɛma awura mfi nanso subscribe na like na fa bi kɔma wo namfo share ma wo namfo ne bi na yɛnkɔ anim ma nyaka ɛsɛ nsɛm no me bebree a mede ba nti empa aba na yɛnkɔ anim mema mo nyinaa ammo ani tie